control. You trying to somebody from say UICC. Woman and somebody Omaba Bantia, Womadia Futu, Echo Adema Ghana Bain. Ne Futu Benya, Yamamia Day, and Dr. Beatrice, we are fair Ade, one and a president, Awada Breast Care International, Ano, Sankua, what day and IUCC, one Sudima Kotenepa, and Yanchan Kuranya Sam Ketua. Na Yamami Gidi Passa Self Futu, no, what they call the Magana Bain. Amania, my men say. Yadia bebrebe and atia te se e Ghana memo say yadia no sambre enye se bi mirwafo enye nkokrafo nkwa na eku omo na mo mabunu a ye wagide ma pase dan koma bi omo na betimi ababeboa emo oma ne nkyekere ene ne nkan kwa ntimi abanyina no sa mabunu no ana yadia wei atimi do kro omo yadia be ya ma me no say ayi kokroma etan eto emanu fumu ene kokroma sabio etan eto emanu mu bi wo nso awode na no ana fe mema bi wono ma ayi kukram no bi etimi to ma harawa mu ena afo bi onso na tese ne yem no se kutu behu obi ahwe ya beka se kina obewo na mbom se ya se ayi enafu no yade nko na gina mu ma me no se no ma bi na ta kofa sa yade ne ba ane sa kokram no ebe ni den a wo se cigarette aha de amfa no so dwoto no yesi ne ema hwia nye mema nko na wo mitimi hye sa cigarette no ededa bia ma ne kon se de be ma betima ayo no oba betima ayo kra no aye ne beta ama na boro so cigarette mabunu na wie etimi de sa yade no timi ba ensa wie enyansam keto mani bi me say me ntine ansam na ma me fro ba bia na campus ma pe no because bebere fu say dotwe wa hwe abaka se bia wanyem ensan ko a ena mani timi dwensa ko no omo tibia hwa ni ade ya ne ebra enyansam keto a yase no say wonom ma ne boro so a obeyade enya no ko omo say eduru ba bia enuane a anafe anom de a eya na ensikire bebere gum no eno nso ntimi boa wose ubenhu akwada bi wonom atimi se dwen so ma ye nyina no na se careless eno omo de ensikire ni ade awo no no omo de amankwada no bansan kwada no wo omo tu nkwada na itu akwadi se bia more no ohun nipa wotu obeye se obolo twi wenhu asala twi enkwada no wose sabre de odisa enuane ensikire beberebe wo mu a dan kuma bi no ebetimi aba na baba ha mo de futu ekọ de magana ban se ebe ya onfet so ya tese emu so pa to tax kase e na mfanto sa no ma no so no gide ma pase empanifo de to eto so sa enya de ankofo ebe wurom se won mu kwa nsa na campus bia secret no amakonom amasa yade no so atimi atretre ya mame a ne din ani Beatrice we afi ade the UICC now Breast Care International a member no afi we ye de esi ani so say ye ne yan aban obia we member woni wa ban kasa efa taxes a omo betimi de ato tobacco products ne so en Ghana ha nye cigarette nko a shisha na abana no so ne types bi asabe gum na esese tax no emu yeden sana be ya enkwala ni titru se sa ne man ya addictive nti se ne bo no yeden a ebe preventing kwalan bebre from indulging in it so be kwakoto so be num ana oba be be use enti na aban ma tax ne endorso na ontumi nya sika emfa nye cancer ho adwuma because womu na ema cancer no ekosoro another thing ye alcohol ensanum so aba so papa yenhwe ensan adverts ekoso aban no betimi de taxes na koho na enipa a womu no womu ateso womu a pese womu starting so enam se ni boye dinti ontumi nto empo ene wanom na se o increase taxes na or the bi aba beboa screening na ye pese ye no afi sugar sweetening beverages ene ye fast foods na ababa no sa drinks ya bai ye esichiri titru esichiri ni nsu ena kala nkola ni bebre a start ya akese obesity ye bibia ede atwetwe cancer eba atwetwe the non communicable diseases to say hypertension diabetes no etwimpa enti no esesa ban de tax etoso no ye niema bia emma se ube tosa aduane na enya kono
na ebe reduce enipa a wɔn bɛte agu so no ɛbɛboa ma yareɛ no bebree ano abrase. Ɛbɛboa ɛma yadeɛ no bebree ano atumi aba fam ti ɛno ɛyɛ afutuo a yɛ maame a ne din ne Beatrice Wiafiade wɔde ɛkɔdama Ghana bɛsɛ toɔ no yɛde to so bafo ɛsue ne wode gu sue ne ɛbɛyɛ deɛ na cigarette no ɛbɛba fam nsa no mɛso bɛtɛ ba ne sa nso a saa kokɔm yadeɛ no afɛ wu a ɛmɛburu bebree wɔn moto nananom ɔsɛ do nyina no ɛbɛtumi aba fam nti yɛbɛ